Nama Enanaji Adiana Yawo Yawo Yama Abonidi Nama Enanaji Adiana Wiwo Wiwo Yama Kristo Abonidi Enanaji
Yesu Kristo moja no. Moja no ya fire body. Enti ya moja body. Ya tontomo. Moja no tumi wa mwana ji. Jesus moja no. Wadi kuni wa sanyalis. Ama minunga no. Yesu Kristo di kuni. Wa sanyalis. Ama minunga no. Ama ya ya nesia. Anaji. Eti ya nisikia mwana Yesu Kristo prayer. Eka namo kama Yesu Kristo moja no. Ye wana na tutu midina na nasi. Ye wana na sali ni kukwani mwenye. Ye na mwa mwenye sewa. Ye na mwa kofia. Ye ni ato ye. Ye ni ato ye. Ye ni ato ye. Oda Yesu. Ima wamo. Sina wamana wasika. Ye tuntumo. Sama siya moja. Midina kwa mwenye. Ye sawa ye ni mwenye. Oya wani kwa suna ye wano. Na tuntumo. Jesus. Maya dobranos. Bikotorabados. Emojani mutsumino. Ema yesi kone defwa. Ibarabara. Levendi mados kopos. Oh! Yamabamos. Uyo nyami. Jesus. Eti uyo nyamia. Ananadi. Musat. Anamaribe. Ya kutuo. Yes. Yes. Ananadi yesu uyo nyamia. Musat.
send us. But what did Kumamaye? Omayas, Omayasi, Kudifu. And you may have my answer. Yabia not to Tuyanaya. Yes, Kunia. The gas and the Munyami 2 million Nitia and County Jesus. Obama, the Moamo. The shroud. Yes, okay, what you're doing. You're saying, and the young count you. I will take for you. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Yada onyameti asefo no ase. Anwumre so ya sori Awurade eyesida awasonie. Ba bibia wo bia no anidie kwa so ya mo wakwa abasonko biem. Na ebre aso se yako onyamesomafo no enchen. Ya papa atena se na enwosra ne adom adwale na enanwumre. Awieye bre mu onyankopon reran krofo a obetraste won wode na adom ama won na wode aye adwuma age ne mafiri obonsam eno na Awurade de ahwode agu na ko aso isa se wabre ne ho ase am onyame tomi na Awurade de adom no yes na nwumre wo hia na wo hia onyame nipa yes na sero se nyi wa fidie ni mfiri ha bomode aso obetie wodifo no na nanum asem mankwa na de wochie ba ebre yakoya papa nchen ni din ade Bishop Albert Saki Kwapon Bishop ani de kwaso ya ma wakwaba ebe fidie so asofo mejosu eburu amisha papa na mame fa sa akwanya so na menchi Asompa TV ahwefo ne Sompa Radio atiefo ya mamu nyina jo sa ena anwumre ye modem afidie no ato aye Sompa TV ne Sompa Radio na mo hwayen na mo tie yen na yenna asampa nipafo ase se de de kan no or the social issues no ababegu yes na sabre de ojai baton no amasida hour my se God fi sabre ko si se no ndu bebo no yes oni sida hour emom na yansom ewo fidi kese yi my God ebia na da ni da edi kan a utie yen anase o hwe yen yes enye radio anase TV program keke Debbie na mom eye program anyame tumi ni nyame ahoden yes edi ekire yes na wona o follow eye sida awa no yes Lord onyame tumbo na adanse ahodo na adanse no eye pi na mre bia me ba fidie so ameka kire wo se bebi bia ye Awurade Yesu Kristo kan kwagye sem bia no owie ye no ogie ni fahode esi ho enti sida awa ye de Nyankopon asem bre wie a die Yesu yo ye no na ye kotwere sem ama Yesu so aye bi wo ye bre so na no na ye ni ahwefo ne atiefo bompa ya na adanse die no eye pi na ye bia sida awa adanse tuma ubehu eye across Ghana ena nipa afre anasa across the globe nipa free different country different continent ena nipa edi adanse na ye ba fidie so ye ma wodi nsuo esi TV no enim anasa radio nenim ebia oyo hoho eneni da di kan a wo hwe ya wotie ya fa nsuo no bisi so na ye wi ade ope bia no timi di nsuo no ye obi so yare onum bie no ne ho ato no obi se opeba onum bie no yesi a wo kwan no nyame ye firi ho obi so se na dwuma mu enko yie ode bi kogu na dwuma mu no peti ho no ene na dwuma no se ye to ade enti adanse no eye pi de to so mienu owo documents bia na fagu TV nenim anase radio nenim obi wo so so enye documents asem obabi bronsama fa no nomum wafa ase bi ukrum bi oyire bi yade bi atiesi no so ohaw bi ato no fa ne photo ne to ho obokro omewo na mra Nyankopon ye sori Nyankopon na etie nyame asem na ya bompa ye no na Onyankopon enam ne sayo so ama adanse no aye pi na ne ososo obedi adanse no amen na enam se ye baka sa fidie so a ye de Nyankopon asem na brawo nti eya ye bisa wo se ehimfa na ye na gyanom Nyankopon no wo nyame na oka na Isaiah chapter 43 verse 1 2 3 no se ore mpaw yen na ore nyaw yen ye nam esuomu a oka ye ho ye nam ojamu a Nyankopon so oka ye ho ene adenti no haw ni amane etoto yen
ɛno na yɛsrɛ Nyankopɔn sɛ ɔma n'asɛm a ɔkaeɛ no ɛfa yɛ ho no ɔno Awurade ɛma ne mmerɛm na sɛ yɛafom Awurade a ɔno Nyame nam n'asɛm so na ɔmfa ntentere yɛn na ɔmfa ntwe yɛn ɛmfa nsi ɔkwan no mu enti yɛba Nyame asɛm no bi a ɛba no etufo Nyame asɛm no bi a ɛba no ɛma w'ani ba ho so obu ɔmpo na ɛnyɛ bɔne na woyɛ na wobɛyɛ Kristoni a na ɛnsa yɛ wasɛdeɛ koraa ne sɛn ɛfisɛ obi yɛ sukuuni a ɔwɔ asɛdeɛ sɛ sukuuni obi yɛ ɔmanyoni a ɔwɔ asɛdeɛ sɛ amayoni obi so yɛ nana ɔhene nana no mu atenankonnwa mema mo nyinaa adwo ɔmo wɔ asɛdeɛ yɛde kuro bi ahyɛ wɔn nsa sɛ ɔmo ho ban enti ɔna ɔwɛ enti na ɔmo sae sɛ ɔmo sae yi deɛ bɛn yadeɛ hallelujah amen ba yɛ Kristoni a ɔsɛ Kristosom ɛnyɛ didie ɛne ɔno enti ɛnam sida awa yi so ama nipa pii ɛni ɛba wɔ ho so ɛtɔ da Nyame pɛ sɛ ɔbɔ mpaeɛ ɛtɔ da Nyankopɔn pɛ sɛ ɔyɛ odima ɛde ma nipa bi ne nyinaa wɔ nya ɛtɔ da ɛma kwan ɛma ɔbɔnefo no nya ho kwan na mmerɛ bi ayɛ a meba hwidie so a meka kyerɛ ahwɛfoɔ no atiefoɔ sɛ tete atempɔn no baabi bi ɔkwan papa no wɔ no ɔsɛ yɛnkɔfa so yɛbɛnya ahome ama yɛkra anso yɛse yɛmfa so ɛfiri sɛ Jeremiah chapter 29 verse 11 ne sɛ onim adwene ko a kɔɔdwere wɔ yɛn ho ɛnyɛ musuo deɛ na mmom ɛyɛ adwene papa sɛ ɔbɛyɛ ma yɛwie yɛ papa ne anidaa so ɛnɛ mebisa sɛ yɛpɛ nso awie yɛ papa ne anidaa so no kɔ so a ɛno ne asɛmsɛbɛ no ɛyɛ asɛmsɛbɛ ɛfiri sɛ yɛ generation yɛbrɛ so no yadeɛ no dɔɔso dodo yɛbrɛ so no owuo no dɔɔso dodo yɛbrɛ so ɛsan ne amaninya no ɛdɔɔso dodo adeɛ bɛkyi biara ɔhaw sɛ wanti sun a wanti abeni a na ɛyɛ ɔhaw my God ɛno ne ɛbɛ fidie so a yɛkae ahwɛfoɔ ne atiefoɔ Nyame mma sɛ yɛnsan sɔre biom sɛ ne atetefoɔ no sɔre a Nyame firi soro mo soro ma Nyame bɛkoma wɔ no yɛso yɛbrɛ so yɛnsɔre na yɛbɛ fidie so a yɛkae wo sɛ yɛbrɛ so no yɛni Nyame asɛm so biom na ne nyinaa yɛ borɔnsam akwan ahodoɔ a yɛ generation ɔde wia Nyame mma na yɛnim borɔnsam ayi Nyankopɔn asɛm so die every Nyame mma tim na borɔnsam de sika ne agyapadeɛ awura nipa tim enti Nyame mma nyina nipa adwene nyina yɛ sika agyapadeɛ Kristoni evi asɔfo no bi mpom ɛna ni brɛ ewura wo so ba asase so wanfa hwe ama na okɔ so a ontimi mfa hwe ɛmɛm enti kwanye ye bɛfa so anya sika nko a enti ya pɛ so ye kare ye nim kyerɛ Nyame so mpapa anso emu ahoɔden ne deɛ hallelujah amen fasa kwenya nso na men na MCR ase papa ɔmo na ɔmo chinchima fidie ya ye di atwaguo ɛwɔ ɛyɛ kasa fidie so ɛne Facebook no ɛso no ne YouTube nyina Nyankopɔn onhyira wo mame ɛnkyia ɛyɛ systematic press system Nyankopɔn nhyira azuka bema Nyankopɔn nhyira mame mmɔ hwi na menkɔ takwa na menkɔ DJ King mema wo adwo ɛyɛ DJ King mema wo adwo ɛwɔ takwa hɔ ɛna DJ Papatos wonso so ekransa mentia omedru kransa de na techi my brother Philip o ne wadwuma yefo nyina Nyame nhyira mo ɛwɔ dwuma so amoboa sɛ Nyankopɔn ahini no ɛbɛtre Nyankopɔn nhyira obibia samre de yankɔ Facebook no so na yɛma mu kakra na aba so yɛntimi mo mu nyina din na yɛma nipa kakra na kɔaba ansa na ne Nyame asɛm a Nyame wɔ ma ahwɛfo ne etiefo no yɛde abrɛ wɔ yankɔ Facebook no mra yo Bishop Pacho Beatrice Ofori ejina so Priscilla Abba ejina so Gladys Owusu Ruth Asamoah Nana Jesiwa Archer Gladys Asuma New Ruth Enshiraba Linda Owusu Benis Japan Grace Sam Sheila Adepa Patience Apasanaba Dinah Sari Georgina Yamberi upon David Boateng Yaw Joseph Sam Zenabu Amedu Alice Amwaten Adusi Poku Enoch Louis Apia Kubi Beatrice Ejapon Felicia Mankwa Joe Christian Christiana Joe Mensa Victoria Sapon Ana Amanyako Obapa
Susie Fokuo enso e Facebook wa woni yen esom Ajiman Elvis Efia Gospel Beatrice Ofori na Nana Jesiwa so ne yen esom Obapa Akosua enso ene esom e Facebook ho. Ya to aso YouTube no so Angelina Fokuo ene esom YouTube no so Blessing Amwa Elizabeth Amwa Angelina Prempe Higa Amwa Zinabu Amadu Inshirapa Susie Danso ene esom Abena Ej ene esom Portia Osai ene esom Asantewa Krobia Michael Apia Kubi any Rose Apia ewo YouTube no so a ena anumre omone yesom den sabre dia mon like sumpa page no na mon share link no That's right. ema afofro so so nhwebi ne afofro so so entie bi mon share link no uwie so so amonfa mo comments emra na onyankopon be hira mo pi sida awa ye ba sanya wanya ne tie dada no nsama ye de bro ne se hemfa na ye gya no mo nyankopon no wo na bosomi biara no ye yinsemfua baako na ya bobo ho ye de ato nyankopon asem ho na ye de atoto yankasa ya brabo ho na bosomi we no kasemfua ye yie a ye bobo ho eye abrabo mu akwanside hindrances of life eye abrabo no ye wakwanside ya basa aseso etime beto nipa de nyame kan se odo ba be ye no ni nyina no etime ye dan esei na ya tai ka se nyame na kan ya etwa se ebem nyankopon ya kantamanto nyankopon kan ntamaka wonto o kan kire ye na gyanom se ode won free Misrim e de won akọ Kena asase so jojo aso ya na gyanom kọ ya aso den no e ya de esan dan akwanside ma wo eti aso den e ya akwanside yes lord ya gyanom kọ ya bone e wo sre no so no edodo na egugu ye nyame e pai fom Emma asase emmene bi ene so nyame toja ehye ebi ene so enti akwanside no eye pi ye wo honhom akwanside ye wo honhom akwanside na empepi no eye akwanside no eye de nyina kohye bronsam ena ye bronsam na aye me mama abusua me papa abusua obi na adome me obi na abometua me bisa wo se sambre ya wo ahoden die mpa na wo ya my God nyankopon asem ben so na wudie asode na okose wo besom nyankopon na onyankopon ehira wo anasa oba se nyankopon hira nti na obanya fi ti na no Yesu bisa mo se bokosre no so enti why do we go to church? Adentine yakwa sorry. Yes. And then nipa bebre adwene se nyame adwuma na oye nyina ye sika. And so Matthew chapter 6 verse 33 no. O se yan hwehwe osoro nyankopon no. Na hinie no ne no kane ansana ye nyina akaye. And so ne nipa dwuma oye ni nyina ye ntrekese koy obefa so a obenya sika kwanya fa so ye fie ye die e nyame fie ti nyame dwuma na ye ka ni nyina dodo no nipa kakra bi pe na okuta wo mudie dodo no de ye benya wo nyame ho my God ente ya ye nche mpai ba ye bo no ye beso na die everybody put mama everybody say no mama everybody ye de be mama everybody ye we mama everybody be kwa mama everybody mama sika everybody mama your friends and visa everybody mama kwento empa ye nyina ye bobio enya se me kasa memi sida ye bobio kwasem anso so no the person ye hu se bota bentina nyame de ye ba asase so o de ye ba se ye be som no na ye hwehwe na hinie no ne trene ne kane na enu akire no ono awrade bota enti o de ye ba asase so no obema bota na bem yes lord ye wonuoma bebro o de wonim de no nyansa be ye ya mi bisa wo se na wo papa o mama o nana no ye hard working chair not na erupremu over 7 hours 14 hours ko China no ko fanio maba ko Dubai no mo obiebie nyuma na ne okopota otimi jane na mo so eyi 40 feet container no more than 20 na so bisa so o nana wo he
o maame no wo he oba be wuo no e kakura na be ton so na japade nyina ye ton ya de be ton so dia na me pese me ka kiro o se di opesi ka no sika me no ento kan Jeremiah na o se ni pe bia do pe no ho anya na wa mfa kwa papa so no o te se kokohwedi a obutu kosia enye ono na to yeso o se na wie ye no se nipa no be yo pasia na ne kwa na no ne na dodo anyame de man no obebum no wa fafa osofo na me na hwefo na bosumi no eye bosome me nsan ya ye wuamu yi na wotwe twato no enumu na senia ye kenkan ye kalada no e kire se ye de sa na wotwe na si ho se ye de kai Yesu a ode ne ho ma adasa. That's right. Enti obi mami wu ye no na wotwe no wani na wotwe da no sa na wotwe no otu she na wotwe ni miinu bo okra bosome na wotwe da no obi soso no mfinshi ada no da na esi ye no enya sa ada no eno di mfinshi ada enti ye ba na ye kan Yesu wo no ho asor ho asema enya date asemo se papa nom ne nyame nkrofo ya mutie yen enya date asem na mom ye kan nyame mase mre bi so ye no onumonyamfo bi de no ho maaye ema ye kumu no ema ode ne nkwa no bebo afore ema adasama esi yen kai sa de na ye kohwehwe tiatempono na ni wuo no ehomra mfaso maye efrisa okai Hebrewfo nwoma na o say unto them the same gospel was preached unto them but the word of God profit them nothing. Enti yanhwe ye busua omudi nyankopon achi omawuko yemisa semfaso ben no mo afaso de ben ena munya ebi ya asori mpanyimfo ebi ya maku mpanyimfo enso mu ya no osofo wo ya dansefo wa wo hwam ya otie me ye ko dan dua ansa na yes body no enso ti ase no so ye Kristo ni enti Kristo no obesom no amfamfa so de bia anya amrem no nyame asofo nyina bi ne na mabosomfie yeswa ya wa no se dan dua enti no ye kan kira ahwefo na tiefo no se mo adu isa na akoye kinyagie na nya sa da no ne ye wo no enya sa bosum enya me papa no ne mammo mma ye hu efaso dia ye nya no wo Yesu na ode ne ho maaye ne kaye na ye kai no one saw the anniversary date kura no e to da nya sa month na na sa week no e na mudi no enti mon channel so na emwa na wotwe nyina no eye na wotwe a ebi fra na say Holy Week ebi fra no Passion Week ebi so fra na say Easter Week na ni nyina e ka de ba ko pe say na wotwe a yeyi Yesu maaye na wotwe a Yesu de ne ho bo afode ema wiase nyina so owu ama ne bone enti ye so ye ntena se ema tenene so owu ama ne boye de a owu ama ya ye ni boye for de a ye ntena se ema tenene o se emra nipa na ye bone no Yesu ebewu ma ye yefo hallelujah amen enti ye ka hwefo de tiefo se mna bi duru ye na eye ohene Pilato bereso no obabru Maria ewo eye obabani bi mai a ne din di Emmanuel a ase ne se one yen ewo ho na ne mra so ye no ne mra so owie na adwuma no oka kire se ode ne ho ebema wiase nyina ebe ye twemu dwan e de amaye ose mmoa moja entime anyini pankwa da bi mmoa moja papo moja na ntwinyini moja enti onu Yesu Kristo na nkasa ode ne moja no eba abeye de abepa ye mara to ne ye bono nyina efuro eno ena ye hya ase eye enura kwasi ada no ti enne na wotwe ni nyina de course wo no ena ye kai ya dwene kakra na ya gina so na ye de abon pai enti mo a mo hwe TV sa hodo ne nsore ahodo no bebre yi ebre
na ne nyinaa yɛ sɛ yɛwurade Yesu Kristo ɔhyɛ ne Jerusalem ama yakɔkuno no ɔse etwa sɛ ɛsɛ sɛ okum Jerusalem ɔkɔ Jerusalem na yɛkɔyi no ɛde ne hyɛ abɔneyɛfoɔ nsa na ɔmo bɛgoro no ho ɔmo bɛyɛ na yakayaka na ɔmo bɛku no na etwa sɛ twerɛsɛm no ɛtumi bɛm enti na yɛka no triumphantly into Jerusalem. Triumphantly into Jerusalem. Enti enora yehu sa asafo ahodo no nyina e de pere ekokọ asore na Yesu ehwe ni Jerusalem no bibisi wo kwan so eno na friend say osiana e wo so na mepesa mekai ni pa adwene kakra Mark chapter 11 verse 1 to 11 and answer Matthew chapter 21 verse 1 to 11 ni nyina ye behu no ho enti de one kan no beboa obia no Matthew chapter 21 verse 1 to 11. Wase na obane Jerusalem na odu Bethfage engo pepo no ho no. Yesu suma asuafo baanu na ose won se monkwa kura adamonim yase na ntama mo behu na furumu a wasa na ahoma ne ne ba. Monsa ne won mfa won mra. Na se obi busa ma monka se won hu hia ma Awurade na ntama obema mo de naba. Na ye nyina si na de odifo no kan ye no abamu se Monka nkyere Zion baba se hwe mohene eba mo nkyɛn ojo na ɔte afunumu ne afunumu a ɔsoa nneɛma ba so na asuafo no kɔyɛ sɛde Yesu hyɛ wɔn no de afunumu no ne ba no bae na ɔde wɔn tade agugu wɔn so na ɔtena so na nkrɔfokuro no mu pii de wɔn tade sesɛ kwan nim na binom so twitwa nnua man na ɔde sesɛ ekwan nim na nkrɔfokuro na nkrɔfoɔ akuokua a odi kan ene wɔn a odi akyire no tiatiamu sɛ Ozana David ba enhyira ne de onam Awurade din mu reba no Osana wɔ sorosoro no ha na odu Jerusalem kuro no mu no nyinaa hɔ no na odu Jerusalem no kuro mu no nyinaa bo twi sɛ hwan nie na nkrɔfoɔ akuokua no si sɛ wei ni Yesu Yudafoɔ a ofiri Nazareth a ɔwɔ Galilea no. Amen. Hallelujah. Amen. Adifo na kan ho asam se emre bebe so ama oyi onipa ba no ama wiase. Enti Ghana eye Kristo asafo no eno dodo no aka osia na ho asem eka Yesu a okohwe ne Jerusalem emaye. Na eda juada enne no wiki nyina ye Holy Week na watch kron anase Passion Week Easter Week na mono asafo dodo no kuda no ye lenta ebi ye akonchina omunya nwie ye dodo no aso na watch nyina no obo oma no moja enam bia na oni jese oka Yesu amanu hunu ni wu a obewu ma adrasama no na eda juada na Yesu wo Jerusalem no bibisi ye ne no enenne epese ye ka ho asem se Yesu wo Jerusalem no eye Mary Magdalene ode enwo a ne bode ebegu Yesu enase enti yentie eye the one no enti dia na Maria oyoye no ye behu sa asem no ewo Matthew chapter 26 verse 6 to 13 enti ye kan die twerɛsɛm no se Osina Yesu wo Batania Simon kwatani no fie no oba bia okura enhuhwehwam ane boye densrade hwam to ama eba ne nkyɛn na ɔte adidiye na obehwie enwo no gu na tifi na asuafo no hu ye no anya wɔ na bojo na wɔka sɛ adesɛye yi ase ne sɛn anka wobetumi aton ye agi sika pii na ode ama ahiafo na Yesu hu ye no ɔse wɔn sɛ ade na mo ha obayi waye me ho adwuma pa ahiafo wo mo nkyɛn da na me de munya me da na sɛ wo hwie enwo hwehwami agumi ni padua so yi waye ama me sie enokware me se mo sɛ wiase ba bibiara obɛka asɛmpa yi no obɛka de obayi ye nso de aye no nkaye. Amen. Hallelujah. Amen. Ti ahwefo ne atiefo nyame ma edia na edekafo no yoye efa ahenni no ho wasofo enne meka nipa bebere adwene obo ode bia obo mpa se nyame nya bibi ma enne me pese utie me nsem ne mu yie pa
nyankopon eye nyame asem na me no ka wa wo hwa me a wotie me nyankopon nye bibi ma obi abra one oni apam odi kan tresem from Genesis up to Revelation nyame won okoma wo nyina eye won a eye one omo apam enti oni Abraham pam ye na o se sa apam ebeye da de be apam apam na nye da ko apam o ne pam se eye da apam eye generational covenant. That's right. And it's all kind the book of Exodus. Nyame peso okoye bibi ma ye na jan wo mizrim no ofre Moses ka kire ne se makai mapama me ne waja Abraham wo enu nti masane abaje aba eye mizrim ha se me baba yimu efrim enti die na Abraham yo ya nyankopon ne ya pam die na wo so o ya nyankopon no be ya pam enti ka eka onko a ka beye bi osoliti awo apambon bi anipa bi a ose wadome wo enti wonye yie bio nipa bi ose waje ho pa keka onko ano na nka ade beche no na ka yesi nipa no oni ho aso nipa no ade beche mpo no sabre mpo na no ho oden ompa ya wabo watch night dudu wa ye 21 days no wie ye no wo so na eye wo 21 days na okofi ono kro no di kan fro akwesi ya menana what is sense say de ye pa o me ya de ni nyina akọ dia na me pesa me ka kire wo nyankopon se ono awrade no obi bi owo ono one no wa pam no no ono awrade ye de ebedi aboa no entenani papi wo nyame fi a okọ asoro oni nyame ni apam enti na ofre na onye wo son na ende mi bisa se be ye dan na wo de nyankopon ayapam jisa o dwere na hinie no jisa o dwere na hinie no kane okay na ye wo bebre ye dwere ajapade ho kane ye dwere sika ho kane ye dwere ahonyade kane ti me sha se no me ka kire o Matthew chapter 6 verse 33 no o se ye nhwehwe ahinie no kane ma me ya ye ka na asem no okofa ne hu a ne board den e no be hwe gu Yesu na ase ase kire sei tete no Israel busuakuo no masofo se ohoho ba a sign of honor odi nsuo ebe hore na ase na odi enwo aba odi asrane na ase enti oba no ebe ye Yesu aye na obeye den obehwie enwo no egu no so ede kire amansan nyina nipa ko a Yesu oye no wie ye no wanfa tawuro odi ni tunwi ena sense pa my God na mafo mutinyi na mafa makofafa wig bi no we di onu aka sa ni nwi a egu na wa kaba wo Yesu betwitwa na nasem osofo die na me pesa me ka kire ahwefo ye wrade Yesu oba no enwo na ode bai na osofo ne boode ka Judas Iscariot en kan nanim nka se ye nkoton enti oba no oyodefo ena me bisasa adefo ahodo sen na omo pesa omo boa osoro ahenie no omo boa Kristo som no ena nyankopon som na aboafo ye afirim ena obisa sofo ahodo dodo no a o preach wo TV sa ahodo ni radio sa akese so asofo a o pesa odi nyame sem ko yebe wiase ko chini asempatre dwuma no o ka kire o se senatefo no eboa se Kristo asafo tie no be koso no ena ye generation ye mo nyame adwuma bi dabi ye benya no wawrade ho nko an ye hwehwe enti na dwuadai me ka kire o se oba ye France Mary Magdalene o ye Yesu aye but the enwo ne boarding ebeku Yesu na akwasem ena Yesu so ka kire na se the obaya ye so many ti Yesu yi na ye e wo Mark chapter 14 verse 3 to 9 Yesu said the obaya ye no wa ye bebo ni din ba biara ye bebo mi wuo no ye beka mi wuo no wasem ye bebo mi din wasem bia mo ba no so din bebe ena nwumre ena ye bo Mary din no
ɛna yɛbɔ mɛridi ɛna yɛ onipa bebree ɔmo wɔ nyame fie a so obi bua ɔsoro ahenie no sie obi bua sɛ kristo so no bɛkɔ so a osi wɔn kwan ɛno na meka me no ka ho asɛm sɛ boso mu we nyina na yɛsua akwansidi a esi nipa kwan ɛwɔ kristo so mu esi nipa kwan ɛwɔ yɛ daadaa brabo deɛ na Judas Iscariot ɔkaeɛ osi ne kwan yɛhwɛ John chapter 12 verse 1 to 8 ɛwa anso ɔkan kakra bi pɛ no wobɛtie de Judas kae ɔka n'anim na afei aka nansa na twam aduru no Yesu Babatania faako a Lazarus wonya ne no firi awufo mu no wɔ no jampekɔ ba bibia friends Judas Iscariot kan n'anim no verse 4 ɛna nasuafo no mu baako Judas Iscariot a obeyi no ama no kan sɛ ada nti na wɔtɔn enhuhwehwam anya dinari hasa na wɔamfa ama hiafo ɛnyɛ sɛ ɔdwene hiafo no nti na wɔkan yɛ nemum wɔyɛ owifo na okura kotokuo na owiawiade odigu emu no ntira ɛna Yesu kan sɛ munyan no na ɔde yei asie ama misie da na hiafo de mo wɔ wɔn mo nkyɛn daa na me de mini nkyɛn daa first one nyame nhyira enti hwɛ de Judas Iscariot yɛ obi hyɛ Nyankopɔn animonyam obi yɛ den ɛpɛgya Yesu na ɔyɛ den ɔyɛ ahohoyɛ ano ɔden na ɔkyerɛ wiase nyinaa sɛ oyi ɛne Yudafo hene ɛyɛ ne ya na Yesu sɛ on the okay or say ya ton we di man here for nanka ya ton na ya chesika no man here for enti wo ho no wa na wo nyina wo beka say Judas Iscariot mo na ye ni papa also for sane man no cause won nyame asa enti wo ba hu ni pa no beka so no mom e no kuta Nyankopon adwene ono na odwene ni pa ho ono na obo ni pa aso inner mind no Nyankopon nhyira ɔhene ni adatoa sɛ program ɔde ba so mpa nkɔma na ɔsɔfo na no obi ba so confession no ɔse asɔle sika owia no ɔkan sika no ɔse hu every of 5 ɔse ɔkɔ bie mu no $dollars nko ɛno fa ko de ko han dan nyina tie wa mafo mo ti nyame fie asɔfo no bi wia nyame asɔ sika ɔmo mo hwɛ Nyankopɔn asɔre sika so bi wia ebi so fa kwan bɔne so de ɔbɛnya no wɔ nyame fie ebi so awura nyame fie nwa na adɔre no ana your friend say o twa na ni sɛ kurukuru dia na me pasa me kan ɛwɔ Nyankopɔn fie Nyankopɔn pɛsɛ ɔsɔfo moma yɛnti ahwɛfo ne yɛtiefo mebisa sɛ woba Kristo so ma kyɛw yɛwo to mu asafo no mu na mo hyɛ ase mo kurom onana na de asase kyɛɛ asɔre da no sika wo mo fa wayɛ adeɛ aso mebisa sɛ deɛ mpa na wo ya Nyankopɔn no wo ya pam ɛna mabunu no ɛna ɛkamia yɛse ɔmafo ɔmo hwɛ mo mutie me asafo adwuma bebre wɔ sɛ nipa timi yɛ no ɔsɔfo yɛde ni nyina dodo no abɔ paa asɔle ni sika enti wɔna ɛdɛdɛ ɔmo hwɛ sɛ ɔmo bɛboa ama Kristo ahenie ne sie na akɔso na ɔmo ɛna medema no si they make nyina ne sɛ Judas honhom no ɛda so ɛwɔ nyame asafo the spirit of Judas no ɛyɛ de ehinie ɛwɔ Kristo asafo mu ɔse Yesu sɛ ɔyɛ mfaso bi obenya nti na ɔkasa nyɛ sɛ ɔdwene ahiafoɔ ne abunafoɔ na maame ne papa na me ka kyerɛ sɛ nyame yɛ bibi ma obi a sɛ obi apanyini nkyɛ obi apɛ nkwantenten obi ampɛ so how to no nyame betima ama ɔsaa nneɛma no bi asogye sɛ woyɛ bibi na nyame ɔno woyɛ apam yes enti wɔn sɛ ɔbaa no deɛ ɔbɛyɛ kɛkɛ no Yesu ɛnna yɛ apam ɔsɛ baabi bia yɛbɛbɔ me din ɛwɔ asase so bia no yɛbɛbɔ ɔbaa yi din na ɔbɛyɛ yɛ wei ɛde ama me sie da na Jufo amamere no mu no obi wu a ye de enwohwiam so yɛ dan ɛsra no ɛnya sɛ time ɛna ɛbɛkɔ a ka yɛ convent sika no ade no boɔ na nka ontimi hu sɛ yearly wages afimu nyina sika ɛyɛ afimu nyina obi adwuma wayɛ afimu ni nyina no ne Sara na ɛte sɛ ɛnwo no a obɛhwie gu ɔbaa no Yesu na ase no
nyankopɔn hyira bibisa o na nwumre se die mpa na wo ya abo nyankopɔn asɔre wasafo ahodo a preach wo TV na ye hwe Sumpa TV asɔre ahodo bebere na preach aso bibisa o se asafo madodo se na twere ho se ya asɔre preach ya asɔre de nyame asɛm ekɔ akinti na wo se ye support no wo sika fam ye support no wo mo hia asɛm me bisa o se asafo ahodo dodo sen asafo man ye dwere the old journey say ube to cast mono ube sisi adan ube tutu akwan and then Easter obi ko holidays yeah so what you take it ube ko holidays na nyankopɔ asafo no so nyame adwuma ye no so dwere ho se ni sie no ebe ko so nyame hyira no nyo kese and then holy week no de bia de si wo Jerusalem na wotwe ni nyina no de bia ye ba ye no ube kan ba ko de si dwada no se oba no Maria de enwu an board den ekoku Yesu na ase na ye Judah Iscariot ya if so say enton te na ye woni papi wo ho a obua Kristo asafo sie obua nyame adwuma yefo e wasafo no musa asafo no nkoso a ye woni pa bi a hawo nyame nhyira shalom peace and then numre me no ba bom paye tia wape say eye Passion Week and say Holy Week and say Easter week and ne ye bom paya kan kire rade se erade die na me ya me no be ya pam Jesus na me fraud da hian da mu a waje me so ye woni papi woni nyame namo obi wo ye bishop we ye prophet we ye osofo we ye reverend so and so we ye asoriba we ye church elder deaconesses meku panyi meku si asoso ni nyame eni apam oni ni apam die mu na oni ne ya apam nti ene bi wano ka se urade ene wasemaba boame sene oba Mary Magdalene ode enwa ne boodin ebegu na ase no so wani na eso wani no no ne ya apam no ka se bibiara ye beka ahinde no ho asem papa no ye bebo ba yidin erad me so buame na ye mommy din e wo so ahinde no mo ye wa no na bompa e se erad mo a bi wa no na bompa Jesus Christ. And then we bring ni penti mi nyina ma Awurade. So for hwe nneoma etutu nipa we se ma ja asore. E me nkwa asore biom. And then dey asofo bi ye. Because dey na Shadrach, ni Meshach, ni Abednego e kan. Also hen hu ne se.
Yɛnyame a yɛsom no obetimi abɛkye yɛn afu wɔ hene nsɛm ni ogyafadum na amasa aboa yɛnkoto hene ni no deɛ na Paul kan Romans chapter 8 ɔse deɛ na betimi atete meni ɔbobɔ nneɛma so ɔsɛ ɔtae ana amaninya ana deɛ na sɛ ama wayɛ mmere wate ada wɔ Kristo so ɛnyɛ saa na woteɛ kae wo ka ne dɔ no bie wano na sɛ ka kyɛ Awurade sɛ ɛmna yɛwɔ paase wiki mu yɛwɔ holy wiki mu Onyankopɔn sɛ nya no honhom Nyame ma wo sɛ nya ne wo a woada nya ne wo a woda fam sɔre bie wano bɔ mpa sɛ Awurade of Jesus Christ. Amen. And then I'm saying Holy Week in Intino. Yasesa and then I watch you do demo kakra. Naka ne juada naka ya udimam pie. Ya bomb pie edin I watch ya sheradensa. Na watching cheba. As you whom you may have to tunipa. Any pedie say Castle Radi Yesu. What some say? What some say? Fire quine showers. Fire quine showers. So fire won't so obey. Now different fiba. Any fiba. What dear?